Fili ofiri adwuma baeɛ a ne yere na ne obi da mpa so yi. Mehu nea menyɛ koraa no masan afa no saa. What do you mean? Afa no saa sɛn? Me deɛ Awurade asɛm nti, Awurade asɛm nka nkyerɛ yɛ sɛ yɛnyimi o. Memenda wei ne Memenda biara, firi anwummerɛ nnɔnson kɔsi anwummerɛ nnɔnkron. 143 I love you. 143 I love you. Otec 102.9 FM. Nneɛma bɛn na wose wɔregye mo? Wɔse wɔregye me nnwan nson, mpɔnkye nson, nkraman nson, nkokɔ nson. Owia wɔregye me kosua 250 crate. Ɔmpɛ pɔtra akokɔ kosua, ɔpɛ Asante kosua. Owia ɔsan gye me sika paa 150 million. Nneɛma bɛn na wose wɔregye mo? Wɔse wɔregye me nnwan nson, mpɔnkye nson, nkraman nson, nkokɔ nson. Owia wɔregye me kosua 250 crate. Ɔmpɛ pɔtra akokɔ kosua, ɔpɛ Asante kosua. Owia ɔsan gye me sika paa 150 million. Hello. Hello, good morning o. Good morning. Mpom te sɛ o, me nua bema. Bɔkɔɔ. Me nua bema, Ghana bɔkɔɔ deɛ. Bɔkɔɔ, mpakyɛ hwan nie? Oh, sister nie, sister nie o, London aburokyi sister nie. Mente mo nka kyɛ, mente mo nka kyɛ, bla nkwa obiara ho yɛ deɛ. Ɛyɛ dɛ ɔbɔ adeɛ ase, wei deɛ bla ne wɔ nneɛma o, ɛne sika akra ba abɛdu Ghana, na wɔn nsa atumi aka. Mpakyɛ hwan nie? Oh, bla wo nua baa no nie, London aburokyire. Oh, sister ni o. Sister wɔ London dɔɔso. Ah, oh, bra, oh, ɛnneɛ me ara na meka sɛ, ɛnɛ deɛ mamfa me nama no amfa amfra mu ntia. Wei mi wɔ adwuma mu. Mungyae yɛ, saa deɛ ɔyɛ mungyae yɛ. Otec 102.9 FM. Sɛdeɛ. Wo sɛn? Asɛm bɛba da bi. Wokasa asɛm yi adɛ. Sister ni o. Asɛm bɛba da bi. Ɛyɛ ɛyɛ deɛ ɔmo kyerɛkyerɛ. Asɛm bɛba da bi. Hello. Yeah, bla adɛ. Oh, adɛ bla. Oh, ah, bla bla saa ti o. Otec Nye nyina mu ayɛ deɛ ama yɛ 102.9 paa. Oh. FM. Ah? Oh, bla si sika mu sika ayɛ deɛ ama yɛ paa. Ɔmo sɛ nye nyina obi ɛkwa nkwalaa wɔn. Obi ɛkwa nkwalaa nti ama mu ayɛ deɛ ama ntina ma. Sɛ na ɔyɛ yɛ no wɔn. Ah, saa. Nti sɛ wowɔ adwuma bi. Na na sɛ na sɛ ɛsɛ mu gyae wei sɛ Ghana nneɛma nyɛ mmerɛ saa o obi nyɛ kakra bi na ɔyɛ sɛ dua ɔbɛbɔ odua o eh ɔpanin eh deɛ Ghana ayɛ no moannyae saa suban wei obi de ahometeɛ bɛbɔ mo dua kunkum mo rɔfrɔfo. Oh, bra mfa nkyerɛ yɛ wae. Otec Yɛmfa nkyɛ mo sɛ. 102.9 FM. Ama adeɛ bi ade bi anya mo mfa nkyerɛ yɛ wae. Fra nyanta fra konodi ɛfrɛ yi ka ho sisi ana mede gye wa menni naawɔtwe ɛnni No, naawɔtwe. bra Asɛm bɛba da bi. bra anya mo mfa nkyerɛ Asɛm yɛ bɛba wae. da bi. Yɛmfa nkyɛ mo sɛ nti deɛ moyɛ yɛ ade papa nti sɛ wofiri na sɛde yɛyɛ agyimifoɔ biara ne asesɛ sika ne ɛde abrɛ mo na moadi ɛnte saa. Asɛm bɛba da bi. Ah, saa pɛpɛɛpɛ ne yɛ di. Kyɛ sɛ agyimifoɔ no yɛ amofɔ mu ne wɔn adi dwuma ɔho. Ae. Saa ɛne yɛ deɛ yɛni ase paa wae yɛ yɛ ni ase papa papa yɛ wɔsɛe. Bye bye. Ɛdeɛ bye bye wo tiri so ate wo tiri so no wapampa sɛ mebɛ dua ɔka. Asɛm bɛba da bi. Enti dua no wo se agya abɔ ɔsɛe kama Dua no no nti. wei ka ho a wabɔ mprɛ nnan. Mprɛ nnan. Mebakyɛ. Yɛ a saa dua mprɛ nnan no ne nyinaa wɔde too wo baa ne so. Mebakyɛ daabi. Deɛ he na wɔde bɛtoo wo baa Wei ne na so? mede bɛdaa mo no. Last one yi. Mebakyɛ. Ɛna ɔde ato wo baa ne so. Mebakyɛ. Sɛ nsɛ sɛ bɛrima biara ne wo da. Mebakyɛ. Nti seesei wo se wo kunu ne deɛn ne deɛn? Deɛn na ɛyɛ wo kunu? Me paanoo ne me kootii ne me Asɛm drink. bɛba Na sɛ wo ho sɔre sɛ wopɛ biribi afa wo baabi ɛ? Mɛnom kookoo tii ne bi. Ao. Otec 102.9 FM. Asɛm bɛba da bi. Asɛm bɛba da bi. Wabɔ o, wasan aba biom. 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 Asɛm bɛba da bi o. Otec Asɛm bɛba da 102.9 bi. FM. Asɛm bɛba da bi o. Asɛm bɛba da bi. Asɛm bɛba da bi. Asɛm bɛba da bi. Asɛm ɔba aba da bi. Otec 102.9 FM. Asɛm bɛba da bi. Asɛm bɛba da bi oo, asɛm bɛba da bi. Asɛm bɛba da bi oo, asɛm bɛba da bi. Asɛm bɛba da bi oo, asɛm bɛba da bi. Asɛm bɛba da bi. Otec 102.9 FM. Asɛm bɛba da bi. Asɛm bɛba da bi. Wabɔ o, wasan aba bio. Wabɔ o, wasan aba bio. Asɛm bɛba da bi oo, asɛm bɛba da bi. Asɛm bɛba da bi oo, asɛm bɛba da bi. Asɛm bɛba da bi. Asɛm bɛba da bi. Asɛm ɔba aba da bi. Asɛm bɛba da bi oo, asɛm bɛba da bi. Asɛm bɛba da bi oo. Otec 102.9 FM. Otec 102.9 FM. Asɛm bɛba da bi oo, asɛm bɛba da bi. Asɛm bɛba da bi oo, asɛm bɛba da bi. Asɛm bɛba da bi. Asɛm bɛba da bi. Asɛm ɔba aba da bi. Asɛm bɛba da bi. Asɛm bɛba da bi. Asɛm bɛba da bi. Otec 102.9 FM. Asɛm bɛba da bi oo, asɛm bɛba da bi. Asɛm bɛba da bi oo, asɛm bɛba da bi. Asɛm bɛba da bi. Asɛm bɛba da bi. Asɛm ɔba aba da bi. Megye de korɔbea Nana Yaw Asante. Hyɛ ne nso, yɛyɛyɛ ne dada no a, saa pɛpɛɛpɛ. Mese ɛyɛ adesua, ɛsan yɛ adekyerɛ. Ɛfiri Duada kɔsi Fiada, dɔnko ɛkɔsi ne nnɔnmiɛnsa soɔ, ɛne me ne m'abadwafoɔ nhyia ɛwɔ Asɛm Bɛba Da Bi. Ɛyɛ dwumadie foforɔ a aba na abɛtena ɛwɔ Otec 102.9 FM so. Ɛne me nhyia na deɛ ahinta, deɛ ayɛ hu, deɛ ate gya ne nyinaa ka bom ɛbɛyɛ Asɛm Wabɔ Bɛba o, Da Bi. wasan aba bio. Wabɔ o, wasan aba bio. Asɛm bi ma yɛnhyia yɛbɛkyerɛ wɔ na yɛsua. Otec 102.9 FM. Da biara da ɛnam sɛdeɛ woayɛ ne dɔɔso nti woyɛ okokuroko. Deɛ woyɛ wɔ wiase nyinaa nso soso. Da biara da wo na mesu frɛ wo da hia da mu. Na wofiri soro mu soro ba bɛgye me so yɛ deɛ asɛe no yie. Ɛno nti ɛnɛ awia yi yɛfiri asase yi so. Yɛsu frɛ wo firi wo kronkron mu bia hɔ. Yɛnim sɛ wo na tetefoɔ no de wɔn ho too wo soɔ no. Nneɛma nyinaa di bu a wɔnom. Wo na woyɛ kokuroko. Wo na woyɛ twerɛdiampɔn. Sɛ yɛkɔɔ fiada no na ɛnɛ dwada yi yɛasan baabi awu a, ɛyɛ wo na wayɛ. Ɛyɛ wo na wofa deɛ ɛɛtan firi sumina no so na wode ba nnipa mu ba bɛyɛ no yie. Ɛno nti ɛnɛ awia yi wase da nie. Yɛda wase. Atiefoɔ awia yi yɛna yɛn ho yɛn ho nyinaa nso ase. Na yɛma yɛn ho yɛn ho nyinaa nso aha. Yɛma yɛn ho yɛn ho afiri nhyia pa de ba 102.9 FM so. Otec FM so nie. Awurade Nyankoropɔn wo so. Woyɛ kakraka. Woyɛ okokuroko. Woyɛ bole kutɛlɛ. Awia yɛasɛ hyia bio de asɛm bɛba da dwumadie no wɔbɛso. Na dwumadie yi sɛneɛ daa ne daa yɛka de kyerɛ yɛn adɔfoɔ atiefoɔ ne adehyeɛ no yɛsɛ yɛde sua deɛ. Afei yɛde kyerɛ yɛn ho yɛn ho nso yɛde aseda ma ne din kronkron no. Me din de Korɔbea Nana Yaw Asante ɔgye aman nie apɛsɛ makana na nie. Awia yɛhyia de asɛm bɛba da dwumadie no wɔbɛsom. Dwumadie ne yɛ live ɛwɔ Facebook ne so. Ɛsan so yɛ live ɛwɔ YouTube ne so. Wobɛhwehwɛ Otec 102.9 FM ɛwɔ YouTube ne so. Afei wobɛhwehwɛ wɔ Facebook ne so, wobɛhu sɛ yɛ stream show ne live. Ade a mesrɛ wo sɛ yɛ ayɔma me ɛne sɛ mo a mowɔ Facebook no yɛ a monhyɛ, ɛyɛ a monhyɛ, ɛyɛ a monhyɛ. Meka sɛ hyɛ a yɛ ahyɛ, ɛno bɛboa wo. Afei wode wo comment bɛba, yɛbɛgye, yɛbɛkenkan ne kamakama wɔ afidie so ama nipa bibire bi ate wɔn nka. Wobɛtumi atɛste yɛn nso afa yɛn normal message text line ne so anaa yɛn WhatsApp line, wobɛtumi ato wɔn nkrafa so, yɛbɛgye ne akan ne kama. Number ne yɛ 0244211772, 0244211772. Wode wadwenkyerɛ fa hɔ in a form of normal message a yɛatype anaa WhatsApp message a yɛatype a ɛba bɛka yɛn nsa a yɛbɛgye. O WhatsApp voice note nso bɛtumi aba, ɛma ne mmoro 30 seconds, yɛbɛbɔ wɔ afidie yi so de ama wo. Saa bere yi abadwafoɔ nyinaa gye adwa akorampɔfoɔ. Mame attention baako. Attention. Good. Current one. Current attention. Okay. Ɛnɛ yɛ dwoada. Oh yeah, yeah. Onyankopɔn so. Ɔkrɔn. Ɔno na oyi okokuroko.